Pat a obi anim ne say ye frɛ Agrada Reverend Mama Pat sisi ade ni di no emre bi ne ye frɛ no Agrada sisi ade or the Reverend Mama Pat I just say wafa nyame adwuma abɔ ne bo atamaso a ne ti na oni ne kunu benya akasakasa kakra na o mame Agrada kyerɛkyerɛ mu a ye ne kunu wale no nyame adwuma no ontere ne ho e ma ne ye ne yie edu kwasia da wo se sofo wo bo tai papa bi na wo de tai reverend achi no da bi na papa yi de wo se me nkoda me nko asori ho wanya wasori bi anase wanya o Kristo bi no wafa onko afa na fa bobo na kwa adwuma enti ohun se papa yi enhye da anye boafo papa enu ntwan kogu me nti me wase bi e ba ware mu mame Agrada se eya sofo odro etimi hye dem nansom no atrabo gate nanu se efi edase kosi dase obi amembo wura mi dem akokokokra me mpese obi ba betse anaso obi ba bebo me dan se mi hia wo ha se na papa yi hye dem se ofa ne eyam pa na no wo se uhunu heja sakeke oyo obi oye mmere wodo pa na se onya odo papa na one na aye nyame adwuma no ne sofo ba kwa ye frɛ no Esiama obofo a ono didi ne na asen kakra se odi Mama Pat achi a adwuma omo ye nyame adwuma yesi controfin kwakra no omo chi omo mrantie no adwe Mama Pat esisi wo beja na obi abefa eye Esiama akopa de a wono ankaso odi awale ne be hihye so achi ne controfi ono ankaso wawe memne de etwamu ya aware hihye so na aware no so ankoso wo ba bia se eye evangelist Mama Pat premises anase ne fi ho ne resident ho no eno ho no mana aware no hihye so ha sabre de evangelist Mama Pat me so oye Mrs Esiama obofo me so yen hwe video no kakra mra sesia. I, Mrs. Patricia Asiama. Wow. I take you as my lovely husband. as my lovely husband. I will love you. I will love you. And I will care for you. And I will care for you forever. Wow. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Our sweet mother. And the Holy Spirit. Amen. Me da se biem se oje bre etwen me cause of Tampa traveling to express consultancy for na eso mase a medi dwumadie na mpese mbisa Mama Pat se ano eye revenge bi na wo take anaso wo ye mana hye obi anase che se wo si ne bo Esiama nso wo ye sure se yodo papa na odedo mami anase si ken na akopɛ kakra tafre awale we de mfat efemu na so ye behwehwemu ye ekwe ntwa na me de ensembe so makra